Moses who sorry or say the resurrection of Moses. Abusian for nawatwe asan akwapro asan abeto yembion onyankopon adumunti kota no nawatwe mu na yede kota nyina yede ba na wieye Deuteronomy enwoma na yesua no sa nawatwe mu na yede ba na wieye wadisua etoso du miensa yede mu ncheche mu no ebebre mu sisia. Born in Noah, the Bobon Corbusa, some crowns, some money. It is a motive, and one said, and the young, you bet me and so free, but tell your mamma. Jesus answered Brandy for some debate. That means, Okotu Bible, not the close case. That's right. Me mamunyina akwaba na fe me de nchiaso nkonso edema munyina minimiye se onyankopon ahwem so muni mobusiafo se ne ye nso waboye kumban wo hase ye besan adam asesa kote munyina ra mama ye nimu aye adusuan kama pa Deuteronomy enwoma no ye nimu asua sa kote mu anase na otwi mu na ede adusuan nyina adiba na wieye na aduane nso dia last minute no na ya ede enti se wafidie da hasia me yi wafidie ni mfiri ha me wie kota ni nyina adusuan kama na fe na yemfa nije emfa mpie nkwa bonte na fe ni yetimi asua no wokota no ye de akwakọ bobra mabigwa for how my crowd on beboa me de adusuan mu pense mu ade abramo na answer no yenkotie nyum mfiri London Ghana minda kwan for church kwa for ho omu wia na fe de adusuan no pense mu no ato amso.
yɛda kwafo ase enyuma ɔmode abrɛ yɛn onyankopɔn enhyira ɔmopara sɛ ɔmode enyum sei ade abrɛ yɛn sambre abusiafo mɛda mabegwafo na di na fei yɛdi yɛti anu adusua no mu yɛfrɛ me Bismarck mensa mehwɛ etire eno hwa elder Jafet obisi amankwa enete etire eno hwa no eda yɛmwakwa aba great na fe me botra eda na me ba manimu a elder digraft yɛbo anso ena ete menchen hapa eda yɛmwakwa aba yɛjo so pa last week eda timi ba enenso eda sese wagepene na woni yɛbe sɛ adusua yi na fe me ba mensa ni fe nso so eda Kingsford Duah-Boamah so enete mensa ni fe eda yɛmwakwa aba yɛja great medamu nyina ase abusiafo yɛbesan adamu ase sonko kwan so bio sɛ moni yɛn yɛsa adusua yi ansa na no katewani na mema elder Jeff embo maye Enyankopɔn yɛda wase biom yɛyi wo din a yɛkamfo wo din akwanya wo de ama yɛn na wotwe dumiɛnsa ni na wode wasɛm ɛnam Deuteronomy so ɛde ama yɛn sɛ yɛnhwɛ so na yɛmprɛmprɛn asetena yɛte yɛmfa adesua mfim wadom nti adesua etwa toɔ ani mesrɛ wo sɛ sɛdeɛ wo ne yɛn akasa na wotwe atwa muo no na wotwe so ne yɛn kasa na ma ne nyɛ nhyira ma yɛn ɛwɔ wadom nti amen yo abusiafo mesan ama mu nyina akwaba na wotwe mu no yɛwɔ adesua ɛtɔso adu miɛnsa adesua na tifi asɛm no ɔse the resurrection of Moses and as Moses usɔre enka abɔsɛm no ɛyɛ Jude ngoma no eti enkron Jude ngoma no eti enkron Jude ngoma no ɛyɛ just one book be nti one no nchichemu 9 nchichemu enkron ɛna yɛhwɛ no nti ɛda yɛwɔ nchichemu enkron no ammientie deɛ ɔde ma yɛn ɔsɛ nanso ɔbɔfo pani Michael ɛne ɔbonsɛm di aprɛprɛ kasakasa Mose emu no ho wansi ne bo sɛ ɔbɛka asɛmbɔne abu natɛn na mmom ɔka sɛ Awurade nka w'anim amen we say we Mose emu ho aprapre na mu che na sa no ye koyenim no ye ba behwe nka bosom na aka ho asem abusiafo se ne ye nyina yenim no Deuteronomy ngoma ya ye sua ho asem yi ni pa odi mu apotene pa e beka se ne nsa ehye Deuteronomy ngoma na asem eye Mose and no basically no na otwe mu no ye di wie adesua nyina Mose na pese di ne gina ho na fe ye hwe ono nso no ho asem kakra bi nye ne nyina yemfa nko free time ayewo ndi no kotu ensu no so na obi ko hu no de no ko ahimfie na ahimfie si yenko fa na maame ne yemfa no koma no kwatete no na ntokwa bi baaye na Mose ko na ne ofa ho no ko hwe nwan na osaba na chi na obeye nsankyerene na obeyi yemfa nko free eto ho no pa na mmom esre no so nsem bi ene niema bi esisi wo no nso no no mfom so kakra bi a oyeye na ehu asotwe kakra bi e ba na afi ni wusore no nso niema bi e beba ho no ene e pese yehwe na fi di wie adesua ene nyame wie se maboafo na ayekra sana won so ayekra do a ye ne wo ba behwe sa adesua eyimo enti ye ni kan ne enhwe Mose ne mfom so bi a oyeye no yenhwe Numbers chapter 20 Numbers numeri ngoma no echeye aduno yimu eduno ene dubako yenhwe yenim asem no nti ba yemfa ehon na fi yemfa hwe story no enyira Numbers 20 10 and 11 no say na Mose ne Aaron boaboa wo man asafo no ano obotan no anim na ɔka kyerɛ wɔn sɛ muntie mo asoɔdenfo adan ɛsɛ sɛ yenya nsuo efiri obotan yi mu ɛma mo ana na Mose ɛma ne nsa so de ne poma no bɔ obotan no mprenu na nsuo pii firi mu bae na asafo no ne wo mmoa no moe
Amen. Amen. We yɛhwɛ asɛm we no open story in 20 Numbers chapter 21 to 13 in na so yɛhwɛ ɛdeɛ bɛn na ɛkɔfa ade saa ade we ɛde baayɛ yo nnua da ase Moses ɛde Israel for anim ɛsrɛ so a na menu mienu si yɛtwa yɛni ɛhwɛ adehwɛ no akyi a nsɛm pii sisi yɛ titiriw paa ne Israel for waso ɔden ne wanwi muka bibi edu a so mo pe cucumber pe lettuce pe ese ase bi on bedu baby bia no Israel for how kakra na ba ku bia na enche na atwam no okudu baby no wose wo pensuo na ai ho ayedin na Moses sufre Nyankopɔn na Nyankopɔn ka che ne se ɔno Nyankopɔn no be ne ho se pepo abo bi botan na ɔmfa puma na ekura no embo sa bu na nsuo bi fimu aba na ja Moses kɔ yeye na anche wɔsan desert no so a na se no so hɔ no na Israel fu san hye se enskom san de yen na Israel fo no hwɛ a wɔn no ase wabufu no hia de na ba na se bufu nyina wo de se ti wo de ni breko Moses so omtumi omde na Moses afina ha na se ne ho tete no na o ka kire won se na mo hwa e bitumi ama munsuo so de na sem na adesua ba ko e fo se famu Moses ne ha no se de tibia na o de ko nyame ho first de ko Nyankopɔn se epoma na korkobo na o ni fa kire ebo no se na chisa ko instruction akoye different from previous first one but Moses efi nyame anim no emsa tete no na abro no so na Bible no ka say wo be ho mpo no ko Israel for say nanso mo hwe betumi nya nsuo efie boemu amamo na ke say Moses akoye say mo expect say me na me ma mo nsuo no ntende mo benya nsuo na Moses fa na epoma no nyame instruction no so se fekire nanso emsa tete ye ntini Moses say or the ball rock no to 2 times na fi ekoba say nsuo no de ebaaye bananso no afun Nyankopɔn hyehyɛ san say nhyehyɛ no was na Nyankopɔn akwankyɛ ne na enye say febo Nyankopɔn akwankyɛ ne wo say fakire ne ma ha ne yehu say Moses emra oye ebede de say nipa esan say nipa no etete na afia ma Moses bufuye obi na Bible no kra ka say asase su nipa nyina no ona odwo no yes edu baby na afia ne say there's a limit enti no ebeye boni ema Moses na Nyankopɔn so se de na otwe atwam ne say Nyankopɔn de onye nipa mu ani eyi mu nti no Moses even though say no Nyankopɔn special person no Moses fum ye na Nyankopɔn ma ne ho say dem wafom it doesn't matter nipa kura na Moses ye wafom na Nyankopɔn ma ne ho say wafom eno nti no additional difference no o say Moses boni a ye de dikan nti meme de besi ha menim say additional de ye be ko e san ko na de me sense no boni a Moses ye wa ha ne say Nyankopɔn ka say onfa poma no enkyere obotan no wamfa nkyere emom o de boye na kasa o kaaye say brofo no say must we bring water to you out of this rock nanso yen in yen fansuo emfi obotan mu mamu a na ekwa akoye say afi Moses dan ono ano ho no dan ono ho esen say Nyankopɔn obedan no na yefum so yo me da say da wo de afa Moses na mfum so yen hwe adusua betimi asua say Moses a watimi Moses a Bible no ka say ono wiase nyina wo na adwo no in fact wo hwe atete omudi na famu pa be pem samre na say Moses no do but at a point in time watimi e na betimi asua free Moses nemrawi yo mission disia no ensem bi a ebe mu a madwene mu no na madwene ho no ema edime call
bra me fancy in January Israel may drew sa Jordan ya ja won betwa akwasa asene so no enye mesisi ye bebre if you say a honor balak bo modia nam William so two sinti dia kese bi wan say nyamisun mu no bra modern mono de na wo hawo ye kese se wudi dwuma bia na nkunimdi beba ahweyi e wo ho no so me fanse o hawo e bata ho no ye kese nti ne hia ahweyi pa na hwe se de ne ye kan yenim se Mose wo dwompoi eni ena de atu ne dia ene na nka yen ye dia ye de yen nwoyi dia na che se de ne nke nya baabi nyina kora na momye hwe niema bi efiri mu de di kan wo se minim de potokase mo se conspiracy so ho te se mo ye edom akotia na hwe Israel panimfo ne mapoma ne dom yi nyina ne Mose ne eronko a ne nipa ya bawo so minim se senka Bible ne kiremu pa na niema esi ho a ebia nke Mose kura nyame adom anka ebi on betete no ne de sa dom yi nyina bawo so abufuo mu Mose hwe umiye tena Misrim kura na nka mfaso wo so na ye refer sa ne ma we nyina mo nkai de nyame anwanwade wa ye ne sre so kwan ya wodo anfa na chese sede na mu su Misrim ne ebeyi mo enti de ne Mose beye onipa so ahu etimi mi hu se bre nyame ka kire nse kasa kire botan ne kura no ebia eno kura anko na dwene because said they na so pani cancer depression asemi ne hwe pa se wo modi mo nyina no obedru Jordan mu betwa the last decision a kire se mu decide no wura asase no eso na edom ne mpanimfo nyina aba mu ne eronko a no kwasem ni yade a anu oden pa enti no bre nyame ka chense fapoma no boaboa oman na no oman na wo boaboa wanu ya na asori etia ne kasa tre abotano nso omra no enti chese Mose eno ase enti yen ye betimi anya nsu afiri butan amamo na hwe kasa odi so se oman atuatefo rebels ha eno odi boom kaja wo mono ba kumpoi obomino cheso shinyame abatu chesa adwene ni depression na ye ka no eno no enti asodefo umeji nsuo no ene nsuo wa afedie na ebreni nti ye show like do we say we were justified in terms of say ni pay obi a odi bibia ni mu asafo mu tese ne Mose lidina asafo ma provoke unti na chese yes kasa kire a na so hwesotro ana bibisa no do you justify the kasa yenso ya ko depression mu nti no yensi ya kwasara basa na yenye den how do we dey na ka office nka Moses ya because Moses onya ho consequences nyame anka se bi wo na we say nti no we dey why depressing nti no say this so how do we also handle our own because yenyina sometimes you go through some of these things ya betete wa me am pen for be kana do kai asembia wo madwen menka bibeka oh say na elder ka se bibia ne Mose ye bia na o consult onyankopon enti wen se e break akra no ho no a sa consultation na ama no wa humfom so a ekotom enti se ye no ya setra musua ho a ye namu ne niema bebre enti break akra bia be we afiri onyankopon ho no ohamu ene ebeko enti na kire se kemom abufuo na bane a yedie nanso nanka se o mie nani nanka wosan here consultation no sebeya what me fe mu ne ho bembia o ye consultation ke bi obo bako e bi akọ mbokra era who is their family life that was pressure about so yeah o dey ye dey enyemro I'm say I can cancel no say you can Numbers chapter 20 no verse 1 no ema yehu tebia ne Mose wo
ɔse mmra Israel ma ene edom ni nyinaa omo ba ebedru the desert of sin bosom ye di ka no ana Mose ni nua ba ewuye Mira ni esie no ti yamfi ani to se obi a wo yi mu ebia is morning tresa na anka de but ni nua ba ewu Aaron ani Mose omu nua ba ewu mmumu ho no aso na dom yi aba mo so se samre yenyansuo enom nti atete ne de Mose wo fam ba se de ya aka no nyame anim ne de yeni ano yie bia it doesn't matter your circumstance ayo so to da bia de tibia ye wom no eyi ano ne aka se ho nyame beti ase but nyame asem no nyame asem ne yiu ye ne yiu ana ne no ye ne no se ke ye hwe Mose akwan ya wafa so adi Israel ma yanim ade o mo afa hawo ne abebrese yanim Jordan yini o mbe cross no mo akwa nanka wo se Mose okobi okohunu se de nyame ne boshe no awaka ne se de sitie na ode ne na etia ho nanso ana mo aso den any pride ba mu se yen nyame anka se Mose ni Aaron ana di nsuo be ma edom no nyame nasem no ono ana di nsuo be ma nanso okoduru ho no ana ma atete ne ewo no mu no nti o hawa omde agu no so pressure ni nua ba samre o sunu wawuo no nti maka se wo lose focus saa so na yenso to da bia ya na ye se o ha no ba yenso bebre a nyame adwuma no kra ye no to da bia se yo minye biem because pressure no does and in some way be can fa and it's all depending on saa normal ni pe ka fa ho no a obaka se o nyame adwuma ene minye biem me ko gema ho me na jamanya masomdue nti eno na de Moses so ekọ ha mu nti se adusua kese ewo ma ye nyinara ko so nyame na asem no de obeka kire no eno na wo se ye de ye adwuma se ma external influences no factors no influence ye more eche onyame asem no a de ekọ ha ani amanim yo madam say abusiafo ye toa ye addition say ma ye hu Mose so say oye nipa no nemra oye se ne nemra oye de no se na se ne ma cheche mu no pride no asem o ka ye ansa na kora mpu no ode kuma na ebobo tan no so no wandi onyankopon asem no nhyehyɛ no so wani so na afien so ase amaso kakra eba no mu asif se onu mum na ebe ma efrene se Israelfo no tumi ni fro no no ho na ode ma Israelfo no ene ne koye Mose emfomso na afi emfomso na achi no yenhwe ne esiye se betimi ahwe Deuteronomy chapter 34 Dampacho can Deuteronomy chapter 34 from 1 to 6 no 1 to 6 no say Deuteronomy chapter 34 na Mose free Moab mpapre mu froko Nebo beposo Pisca atifi ewo Jericho ntentenso na urade ma no hunu Gilead asase enyina de kosi Dan ne Naphtali nyina ne Ephraim ne Manas asase ni Yuda asase nyina de kosi ekrepo no ho na Negeb asase ne mpapre a eye enchiresu akuro Jericho bonhwa no de kosi so na Awurade eka kire no se ye ni asase a meka ntam kire Abraham Isaac ene Jacob se wasefo na mede ebema wo no mama wodi wani ehunu na krode korenko ho amen yen show Mose nadia okoye yi eho nsunsanso na abai enti ahase no nso edie ben na adisua ben na wo hase edema ye nde ye hwu Mose de oye yi na Nyankopon edina akokire wakoma no wanya the full survey of the land se ne elder wo kan ye no wode nakọ neighbor bepo no so sa akọhwe Pisiga no ahwe East Jericho
ko Jericho no ko hwe Gilead okhwe Dan hwe Naphtali territories ewo Ephraim Manasseh territories Mediterranean Sea no de na ba ya ba Judah na fo honum be hwe e ba be hwe che se wa de na kire honum nyina no ka kire se wo hunkro nyina wani be hu honum but wona de ensi honum da nyame no huru Moses ana asese ana se otizi na ana se na onja Moses maja yo me hune se enye se bia na ohuru no ana bibia tesa na yehu Onyankopon ne do ene ne mobru no okay yehu no wo emu pa yedi kan yenhwe se enti pa se ye wani wei se bepo ye du ko gina so ni ese hwensa si o keka ni ba bia ko kai a wo se na ni betimi aduru hwa hune nyina dabi enti wo hu ne se wo hwe mu pa no a na enye asase ne poten na emum no bɔhye no ɔde ma wo na anuonyam a ebeba mu no a wahwere no migiri mi se hɔ pa na oyi ede kyerɛ no a ɔde saa nkure nyinaa etoto ho kan because ye do ko gina London hakura mfimfini tifini ase hwɛ London asase nyinaa around kura no a baby bebre wu yes e ma abrofo artificial ni wani bi a wotimi hwɛ ade ko kyerɛ no eno kura mpo wu ni nyinaa sa enti saa na me hunu ye na me hu ni se die Mose ye ne dwuma a odi ye ne modem a wo bo ye nyinaa emom wafomode nanso yihu se Onyankopɔn kai Mose na dwuma a wo yoye ese Bible na ka kyerɛ se ye nnwuma pa edi ye anim so enti Mose nnwuma pa di n'anim wo ye mfomso de wo anyi Onyankopɔn ankyerɛ ɛwɔ man n'anim nanso no ni nnwuma pa ne modern mo ni sutie yo na ho brase no onyame mobru hu ekaye no alright eni nti no Mose wafom de nanso kɔhwɛ anuonyam no a wahwere no nanso no enya saase su de nemom de wonananom Abraham na Isaac mehye won bo a won do ani eto so ni nyinaa dabi wonsa ebeka enti nyame mobru hu ne dɔ no epie ewo enti yemfom so nyinaa chi no se ye badwen sakra mu a ye gi yemfom so tumu a onyame odemfom so ne kyeye na ne humobro no esa ye enu adwuma bio enti sana me hu ewo yo medase da em say da Jeff so de kakra medase winia na da opening the graft as na dia Peter mekane say wedi kanka nyame yodo no create because we share adesua na o ma yeti ase say enye ebo na puma na Moses de ball ebo no keke na ye bone we share verse 12 na Numbers 20 verse 12 na Nyankopon now o man charge no o say one chire gidie ewo me mu anasa hotoso mu that bit no serious say because you believed me not, because you did not believe in me. What ba me ho abeka chem say na Israel for na ka. Ma kire oni akoye. Okoye na okoye oni awope. Uwie ya na mekro ya masan fa o say kro na me say me ma onko so no. My say kona ko hwe. And them dey okosa akoye dey. It blows the human mind. Yeah. It's say owo na se Moses na Nyankopon aye na adoye ti se ya na eye adesua ma me no mienu se it doesn't matter say the bonnet here only say be confess ye bonnet nko ade a nyame ye no kwafo na otini so be chen amen me adesua kese me fa wo no yeah because Bible just say Moses say osre Nyankopon so fanche no but he didn't know say na Nyankopon cry a surprise package we am yes na kana Moses him surprise package we are na say okay no the whole land of Canaan na Nyankopon am we every part of it corner what kind of microscopic ben and I say telescope ben and I say then we Nyankopon hu mo bro ne do a oh na the church one say
ya nyame ayɛ adom a yɛyɛ adwuma wɔ nanase yɛsum no yɛnkae sɛ yɛbrɛ nyɛ kwa. Amen. Sɛ yɛsum no nokware mu a God will remember us. Yes, yɛbɛhwe ase deɛ, but ne ho mmɔborɔ ɛdɔɔso nti no sɛ yɛn yɛba no hɔ a ɔbɛkyɛ yɛn na ɔma yɛbrɛ so nyɛ kwa. Amen. Great. Yɛn to aso yɛn afɛ yɛn hwɛ afɛ na meba yɛn ka abɔsɛm no so ɛda sɛ obesan ati mu ebi mu a yɛn hwɛ ne ɛno nso esi ɛwɔ no mo yɛsie Mose n'akyiri no aprapre a ɛkɔɔ so ɛwɔ hɔ Jude ngoma no Jude nkyɛmu nkron no sɛ nanso ɔbɔfoɔ panin Michael ɛna ɔbonsam di aprepre kasakasa Mose amu no ho wɔansi ne bo sɛ ɔbɛka asɛmbɔne abu n'atɛn na mmom ɔka sɛ Awurade nka w'anim. Amen. Yes, hasen so mfuni bɛn na yɛhunu wɔ ha yi Mose amu no ho no ne aprapra ɛba ho no na mfuni bɛn na yɛtwa kyerɛ yɛn wɔ ha yi. Sɛ yɛhwɛ sɛdeɛ yɛakenkan firi Numbers tibia Mose kɔɔ mu ɛne nti no ama na ankɔ the promised land wamfa ne nan kɔsi hɔ na afei ɔwuiɛ ɛwɔ Moab, the valley of Moab asase so na ɔbɔnsam ɛnam sɛ ɔhwe ase ɔte atua ɛwɔ Nyame anim a ɔhwe ase na ɔhwere kyɛfa a ɔwɔ Nyankopɔn n'anim onyam mu a ɔde maa no no saa mmerɛ saa kɔ adunu a na ɔbɔnsam ɛgyina so ɛde abɛbɔ Mose adentia Nyame se Mose kasa kyerɛ boɔ no na afei nsuo mfiri mu mmra Mose kɔɔyɛ a ɔde poma yi abɔ mu mprɛnsa awie hɔ a ɔsa abusɔm sɛ mopɛ sɛ yɛma mu nsuo na sɛ Nyame anim onyam no a kɛwɔ sɛ nnipa no ɛde ma Onyame ɛfiri sɛ Nyame na ɛyɛ saa anwanwadeɛ no ama ɔmu nsuo ɔbotan no ne Kristo saa nim onyam no Mose amfa amma Onyame ɛwɔ nipa n'anim nti wabɛyɛ te sɛ deɛ ɔbɔnsam so ɛyɛ ya wamfa Onyame anim onyam ama no pride no ɛhɔ ne bae nti saa mmerɛ sɛ Onyame wapam a ɔbɔnsam n'adwene no wapam a adanti na Mose deɛ wɔno so ɔyɛ wo dea meni no nyinaa wɔ the same scale na te sɛ nka ɔbɛfa Mose sɛ ɔno n'agyapadeɛ ɛfiri sɛ wayɛ the same fom so ti wɔ sɛ wɔn so wɔhwere Nyankopɔn ne nhyehyɛ pa a ɔwɔ ma Mose ba Nyame wɔ nhyehyɛ pa so wɔ ma Mose ɛfiri sɛ Kristo ne mogya de hyɛ ɔbɛwu wɔ Calvary no ebi kɔva Mose nti ɔbɔnsam ni so tumi ɛhɔ no na ɛmaa saa apere no ɛbaeɛ ɛfiri sɛ sɛ yɛhwɛ a on the Mount of Transfiguration Mose baa hɔ bi Nyame pagyaa Mose ɛde no kɔɔ soro nti ɔbɔnsam ɛkwan adu a wɔbɔ no nyinaa no ankosi hwee ɛhɔ no ne saa apere no ɛba ɛtɔ da bi a ɔbɔnsam bɛbɔ yɛn kwan adu na mmom sɛ yɛde yɛn ho to Onyankopɔn so a ɔsɛ adeɛ nyinaa bɛdi aboa yɛn na ne nhyira no bɛba yɛn so sɛ deɛ ɔbɔnsam yɛ tɔ da bi a yɛn nso yɛyɛ the same thing yɛafie mu yɛasafo mu obi bɛyɛ bɔne nokorɛ wayɛ bɔne nanso wonim n'adwene mu ne n'akoma mu sɛ nsakrayɛ bi aba a sɛ wanu no ho a sɛ Onyame de akyɛ no a yɛnim ba deɛ yɛtumi gyina so nnipa no deɛ wayɛ no sɛ 40 years na obɛdi wɔ asase so a da biara ne bɔne no a wayɛ no yɛde bɛbɔ no kɔ adu saa asafo mu koraa wanhwɛ a asafo adwuma koraa yɛma ne nyɛ bi nanso ebia na Onyankopɔn agye no na wasakra nti wɔ sɛ yɛhwɛ nneɛma bi yie sɛdeɛ yɛsi accuse afoforo mmerɛko a yɛntumi nredi akoma mu ne adwene mu yɛmfa saa judgment ne nyinaa yɛmfa ma Onyame kɔsɛ Onyame ne onim sɛ adesua baako a so mefa fii ha no sɛ yɛde hwɛ Matthew 4 aberɛ a Moses Jesus ne bonsam nya the first encounter mohwɛ a Jesus ansɛ mmra ne bonsam an debate ɔkɔtu Bible na ɔde close case yɛhwɛ ha so a Jesus a ɔrepresenting no ho as abɔfoɔ Michael abɔfo panin Michael
Bible say one waste time and able some anya argument say they are so panic oh Moses I born him was say Nyankopon enka wani ni ade ba kon say yesua as a Christopher ne say enema pi wo ho a ho hia say be waste wa ye ho argument say nema especially ba nyame asem ho a ye waste time enema bo ha ye pese DP pese defend ye ho ye justify ye ho na ye ko two way na ye ho hia yes no kura no said it and jai intokwa no nyame na nyame nkuntokwa that's right say jai intokwa no nyame a ya da agene ahoɔden a ye be press e de be ku no e be kwa tie so onyuntufo bi say ohun ntokwa ko nyame onku bi ma ye hwɛ in these two me who in these two examples say yesu answer na da age say ni onim no ne ye yi no nto say na da age wo no nia also ka che no short sentence one sentence wa ka che no wajade aka ho and nti yen so no se e besua a e be boa ye nia o se etumi ka ne ense Yakobon no ma enyansa ne enka ye ka wie a yen twe ho fi ho ne njade aka ne menya be boa ye yo me da say me kakra me nso me ka dia aboa disua we ni se menti asie mu no me hu ne se akokodru obonsam nyaaye etimi koye se okoi prese amu no ye ne dia no eya dance e kire se ono ene koso sa Mose ne mfum so awoye ye no because senye wa ade na wo kwa krim se ye wo dia enti eche se ohye ho enti wo kose de oyoye no eye ono ne dia ba na ni wura fi se ansa na Awurade to asase fapem no na asemia na cross no moja no na wa maneku isa enti hono mfom so oyeye no a Mose minim se Mose nu ne ho a enka Awurade onfe nche no sa enti wonya hunu ema moja no e de adom no dom no bra bonsam no onim se Mose wanya dom so enti okoya said the elder kan ye no ehun hia kra se Michael enye brema no wa se Awurade nka wanim wa na o ma Mose mu so ha ma o sorry ye didi adanse se ne tie biara se efom ne enu ye ho ne ye ba na ye wumpa owu sorry wo ho if say Yesu Kristo abewu owu sorry a edikan e de aya dance amayen se ne tie biara no owu sorry wo ho enso e de mayen enti ye nyina ye mfa disua wo mu se ye kwa ye ba nyina obonsam odi ente pa enti se bibi ba na se de na elder e kirekire mu nyina na ye nya ho abotre se ye be pensem bi de defender ho ne ade a ne ye bie kwa ma obonsam se onye adwa na fi onfa ye nya ne a ono wo pe enti bibia na se de o kan ye no tiawa the Bible say fita ye wie ababa bia enye bio that's yo Madam say yen hwe ye last yitu wasam na fe yen fan sorry so anida so ayen so ye bewo ewo Yesu Kristo ni wu sorry enimo Paul chro de command ngoma di kan chro de command Korintofo no etreye edunum no da enkenkan yimu dunson no ebepem aduenu no kakra bi na fe yen fan sorry yen adusua no so Every dunson no Korintofo ngoma di kan ti dunum yimu dunson no echre yen se na se wanyane Kristo a na mugidie eyehunu na modaso wo mobone mu eno de na wona wadeda Kristo mu no ayera se enkwayimu nkoara ene ewo Kristo mu anidaso a ene na ye ni nipa nyina mu mobrofo amen ni sani to semi anidaso sambe na ewo mu yebetimi afa free mu na fe yem fan sorry yen adisia no so say you share Moses said yes he akana mu asem na afi ni na antimi anko bosha asase no so no wu ya
said the Akikasem, say, a wiasimu, a Nigia ne a Niama ye pe, a hota ye pedia, Nessa a wiasimu mobrofo. Mose we one call the promised land. And so Mose, any unipa, odi kanya, owu ya, unyane no, or deno kosoro. Apart from Christ, say, ye Christo dear, owi, or ye nyame. But nipa does I need to say no me no. Because you can't Elijah once, you can't Enoch once, Enoch well, unyame deno kosoro. Inti, ahano emaye, ahotoso, ewo Christo muse, say ye jinidi. Ye nantena na namo so a ewiase mu ha no anigye ne enema ye pe no ebia ye nya bi but ni se ye ma eno ebre ya ase e wo se ye nya ni da so se de Paul ka wo Korontofo nwoma no etire Korontofo nwoma edika etire dunum chichemu aduenum mienu 52 no 52 okay. Was it in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptible, and we shall be changed. Or Canada so or more to Christo so. Simple you are Christo ba obenyane yen. No asesan hen ne yeko. Asase a wasiesie amai osoro wasiesie amai. Te said the Moses, so anida so unya no. He was redeemed. Ti omo a omodi de omo ato Christo so no. Christo ba ombesa nyankwa benyane wom. Ombenya anida so a was ye nya wo onyame asem. Na we nyina no ye call Deuteronomy a oka ho asem. Nti Deuteronomy e wo New Testament no. Na hyase ne yewie ye nyina no. Se ye betena ase woyi ye free o ha wo ne abebresem woyi ye free bonimu nkwasum mu yawu, but that is not the end. Obesa amaye nkwafoforo. Amen. Yo medasem se da bet kan kakra na fe. Akenka asem bia Korintofo de maye no na otwa asem ni nyina twa nyimudu miensa na 15:13 no. O se na se awufo sori eni hɔ a na wanyane Kristo nso. Na se wonyane Kristo a wanyane Kristo a na ye na senka nso ye kwa. Na mugidie nso ye hu no. Sa enti senka owu sori eni hɔ a na se ye ne ani da so. Ena Yesu ba ye no nso no. Owu ye no wan sori a. Ena na che senka se ye nyina ye pie ba bi fa firi se ya yira kora. Aho na aha kire yen se won wedi Yesu anim ene won ye ba Yesu achi a wo mu bewu wo Kristo mu nyina no wo mu be sore so abenkwam efi se Mose na Yesu mai honamu se die obaye e wo ne breso no nanso no onyane Mose ema asasi so no Mose eyire hu ade kire se Mose wona asamando bisa na emom no no krese wanyane a ofa no ko wosoro etina chese ne tetefo ni nyina ne Abraham nom ne mpanimfo no a won do hu to awurade so nyina no Hebrew se wo mu nyina hu krokronkron na chiri eno won do hu to so twen a wo mo nsanka eno mawu na chese Mose de ne ya dance se safo ni nyina so be sore sa ena Yesu nso no ebewu ye na wasore ede aye stamp ede asisu se owu sore ye eye sure sa enti ese ye nije yo meda ye hoto awurade yes eda wa ende adusha na kama pa ede ama se owu sore ye sure ese ye nije na ede ye hoto awurade eso abusiafo ha ye beda mu nyina ase pa yi mayade ye ne mu nyina bosunu miensa kwantuo na atwema akoma dumiensa yede aba na wiye Deuteronomy enwoma no mprempren no kwasem a ewo Deuteronomy munyina no maboa mo mpaabo no susie ene edisa adusua yi ede aba na wiye onyankopon enhyira mo yen kaka ya dwene adusua ye hya ase ye di ka hwe Deuteronomy ni ani mu nsem
abakosem a ne ekofa Deuteronomy no ede ebaye yefiri wona afi yebehwe Moses history lesson Moses abakosem adusua odi kan de Israel for no fa abakosem mu bebre sanse na omo a Moses di omo ko bebre awu ntine wo se ode omo ko machi na omo kakai omo ntadusua ne hya ase no oka abakosem ne Nyankopon ede yema won nananom ebepin sambre ena odi omo bewura the covenant no mo friend saying apam na nkasa mo kyerɛ mo sɛne apam no esitienti yɛwura apam no mu ɛwɔ Deuteronomy yɛfiri hɔ na afei yɛba bɛhwɛ apam no wie no na afei sa apam no de ka history no ho kakra ewie na afei Moses hyɛ aseɛ sɛ ɔbɛyɛ sermon nti ne first sermon a na afei ɔyɛ kyerɛ Israel for ansana ɔmakɔ Canaan no ɔse love the Lord your God do Awurade Onyankopɔn sasam no na Moses de ye odigina so e de ka nsem bebre e de kyerɛ mu nti ofiri hɔ na afi obɛka sɛ wodo Awurade Onyankopɔn a na afi wɔ sɛ the stranger in your gate hoho a wons waba wo nkyɛn anaasɛ ɔsrani a waba wo nkyɛn no so ɔno so dɔ no ni nyina na ɛka ne sɛ mo ɛno ofiri hɔ no na afi obɛka sɛ for what nation is there so great na afi Moses bɛkyerɛ Israelfo nsɛm kɔ Canaan na mu de Onyankopɔn nsɛm no de yɛ adwuma na mmra nsɛm no sɛ ne ɔkan pɛpɛ mu di so a ɔmo a maamanfo no ɔmo atwa mu ahyɛ ɔmo ka sɛ ne Awurade bɛn anaasɛ saa ɔman bɛn na ɔmo de ɔmo yɛ soronko sei anaasɛ ɔmo yɛ kɛseɛ sei na nyɛ mo kɛseɛ o ne mo Onyankopɔn hyehyɛ na mo de yɛ adwuma nti ɛbɛma mo nneɛma nyinaa yɛ pɛpɛpɛ maamanfo mu aka sɛ mo so nanso na mo so a yɛhwɛ na afei Moses saa de ɔmo baa na afei wɔbɛkyerɛ yɛfrɛ sɛ law and grace nsonsoyɛ ne nkitawudie ne ayɔnkofa a ɛwɔ emra ɛne adom mu no saa disua no mu no ɛne ehu sɛ adom ɛne emra ɛnko entia ne yɔnko adom bi mbeyi mbra bi mfiri na mbra bi mbeyi adom emfiri hɔ no na emum sɛ wonya adom no a nhyehyɛ ɛwɔ ho ne sɛ wobɛnante wɔ adom no mu adom no a wonante wɔ mu ne sɛ wode adom no nhyehyɛ no ɛde yɛ adwuma ɛno ne deɛ ɛno ne Onyankopɔn emra no iwie na afei yɛba bɛhwɛ sɛ Yesu Moses twomfo sɛ ɔmo ntwu so nkwa because ewiase mu ase no there is no middle ground ye ni mfimfin gina ida sɛ wobɛtwu so nkwa anaasɛ wobɛtwu so owu na emu Onyankopɔn ama yɛ bibia ɛbɛboa ya ma yɛtimi atwu so nkwa enti ɔhyɛ yɛn sɛ yɛntwu so nkwa sanse ɛno na ɛboa yɛ ɛna afi wo wie no ɔbɛka sɛ turn their heart ɔdane wɔn akoma ɛhɔnom na yɛsua Hebrewfoɔ kasa mienu baako ɔse teshuva ɛna meyetan ɔse sɛ yɛkɔbɔne mu sɛ mpempenso sɛ den na sɛ yɛtimi tɛne na yɛbɔ Onyankopɔn nkyɛn a ne bɔhyɛ na wahyɛ ama yɛ no ɔbɛyɛ den ɔbɛdi so enti saa disua no fa saa disua ɛhɔnom na ɛyɛ medepaa yɛ sanse na Onyankopɔn aka kyerɛ Israelfoɔ sɛ mokɔ a mobeye se mobeye boni se mobeye boni se mu enche mu wure be fimi mobeye se nanso se mo boni no kodum pempensuo bi na mutashuva anase mutene ba me nkyɛn a ma ye krado se meden megye mo na bɔhyɛ no a me ne mo akana na sa pama me ne mo aye no monsa ebeka na fe osi ewie no say remember do not forget kai me mo remfi eno no ye no just about 4 weeks ago o say kai me mo remfi no kwasem ne say na Onyankopɔn bo mon kai de me ma Misraim mon kai de esre na so mo ye ma ekom de mo musukom nima bebre sanse se mo ma mo wure fi sa nima we nyina eno na okon bi wo manimu a mo wure ehun be de mo sanse mo wure fi de mayam sabisua no so na ekọ ma menu mienu iwie na fi ye ba be hwe Deuteronomy de ye be fa Deuteronomy in the latter writing say ehun se sa Deuteronomy so atrefo mo ba akire no so bi ti se Jeremiah za no nyina be fa Deuteronomy nsem ni bi nso de ye omo nsem e de troye ma ye mbe ye trosem a ye nso yesua emu nsem na fi hwe no e na just last week ye ba be hwe Deuteronomy in the New Testament yes ye ba be hwe say Deuteronomy no sa na Yesu Kristo nso ba ye krampo no ono nso ne nsem abonsam ko esre no so kokoti no hwe asem bi e wo ho no Yesu Kristo bonsam de no ko esre no so ena wodi aduane sem ko ha no nkoto sorry sem ko ha Yesu Kristo nso anya nwoma bia nkotu se enwoma ne e tro no wo sre no so
abra no mo so fasa o ha na mu sa mo na mu aye Deuteronomy no eno so no ko tu ye na o de defeat obonsam na enne na otwe mu ye de adusua na wie kura ye hwe Moses no ho asenkakro no so nam so ye nipanti no ye kakra eba Moses ho na afi eno so ho asotwe kakra eba ye na prapra na nko obonsam fi se waye bone de o ye majapade no Nyankopon se hwe ehin ne ha adom na ji Moses dadada enti e koma ye nso say no matter how pempenso bia ye boni akwakoduru no obonsam beba begina wa mu so opel na Nyankopon se hwe enya boni a wa ye enti na me de adom no Christ ni wu na wu Calvary no akova ye nyina eno na ye de awie sa adusua Nyankopon enhira mo next week na fe ye de quarter foforo adusua kra Hebrew mo ma no eno so hampa ye bedwa ye kama papa manya ho mpopo ye kakra enti hwani mu na fe ne wonsan ye adusua edi ye ni mo Nyankopon enhira mo nyina mo ma afe ye nkata ye na mema elder Kingsford enhira so e ma ye kra anije ashe yakoma ma osoro hene adisua kese a odi ama umma na wotwe maako edumiensa odi yafa wasem wasiesie yen ono ate yen ho onsamo a odi ama ye ensamo a o ma ye hia no empremprem mu mra yetimu yi sede be ya be tretene yen e wo ya kwan so sede be ya e be boa yen ani da so nyinara ye de ato so sede be ya e betimi adi no kware amam ejapa on hwehwe bibia emfiri ye ho se ye be ya sitie ne ye de ye ho ato so nti ye srawo uye mobo na fe ye mfom so nyina cha yen amen na fe siesie yen foforo na fi ekwa wieye yentimi fa ya ho enhye wapam no mu fa ye nu odoba no moja de hie no mu amen na te ye ho ma fi ada ya nimi enya foforo ewo ye ne wana montuo mu tretene yen shira yen boye ho ban na fe adwuma a wodi ahye ye nyina nsa sa wasampa no sede wa shira yen sede wa ma yen so sede wate yen ho sede wusiesie ba bi foforo bi ama yen aye no mienu ani abofo mpempem ebetena no sa asampa no yedimi mfa nko yen kan kire ye nuanom yen kan kire ye abusuafo yen kan kire ye adwuma yemfo nyinara enam so ba waka kire se mo akwapa no kwafo samu adika kitwa isu no kure ni ntino momra na afi munya chefa ewo ye mahinu no japasa de sre ni esre one dai nti hira ye yo ne ti su frɛ na te ye ho eda wase se watie ye efisi ye boss ampa ye ewo doba Yesu Kristo Nazareth ni no di mu amen amen